So free. Where there? I drink. Me dear be 50. Pa. You are much of quite a drink fast 50. But when you meet to me. A young sa any a drink. And you did that down. Pa. But some of Papa, yes. What it? Now, baby, you pay it. Could the bush much? The be push your phone penny for. Multimate the abosom capta crow. Pa. Your force with 10 year, Juma. In your scanner bosom nation. You hear one. A bobra, you hear one. The beer. And a mubo. Pa. Ah, mammy. Joe. Mamma Chesapeake to a boy. Down. On so far, Akwadaa Nyame piano. Sanity. Ultimately, radio suamini. Pia Bontia no beer is steady. Papa. Because me Pia me preaches Obani to me. So Obatia solid. The bida. Oba Bompire Mabema. In the Bible. In the Bible. Bible netim punio. Oba Bessia who call Bompire Mabema. Oba who Sagana or Mamamu. Sir Juma Bemayan. Oba to me. Juma Yami debate Timono. Obabu president. And Uber who no Obano what 10 hours. May catch Robert Yasoli Jai. Why young Robert Ofrinyame. First Timothy 2:11. So Bassa Belemas. We are 1 Corinthians 14:34. Leviticus 15:19. Hagar 2:4. Look us up. Ken Kanguya. Monframa Sofenemra. Ya the 4 million toswa sanity omuma me quotation ba kope etresa so for ton anonte way bi ni ho use anonte way fa bompa ye manipa so for bitimi mam quotation ba kope sa ya so for wutimi use anonte way onfanko eni pagu ye ni madanse 4 million da so o sisi ya machine o so for come out bra al kronfo papa o de ha mame sikenti boss, catching a boy in this one, if you are with me, Yanadi. Why? Aha, show. O Babesi, I will cut your son. First, what 2:11 says, Bassa Belemas was a Bama, what's your bass? The beer, or Bassa Belemas was our Berman, what's your bass? The bida, who or bar, what's a Belemas, what's a Bermas, Intimania cum, or Batia Sodama, you go, and see a seminal, see a barber, our Brasilian, Ahum Brasium, or Badie, or Bad dear, me money quine say, on young couple, me more bar quine on treachery, or bar treachery, and I say, why saw them or batter and I want to match it, or bad dear, me money quine say, man kwase on treachery anase woni belemaso oba kodi belemaso emo wonye ko oba tiaso dama yeko efrise yebo adam kane onyankopon me bo be ma first ansa na hawa edi ho ansa na wo oba wo ye de oba adenti na oba ni tumi so kire oba bompa ma be ma 1 Corinthians 14:34 wase ma asade oba wasade e wasafo nsiemu ase asole dem ensiemu ade a wase wo ye ni wasade ye ni wasade ni wase mama memo ano we ye sofo a mo ba nka na ntum e wasafo mo waso dem na oma won kwan se nyankopon me mo ba kwan se won kasa oba kasa nemom won mra ne ho ase oba te aso dem a bre ho ase sade mra no ka no sade baburu ne kasa aso pesu osua biribia oba pesu osua biribia o musa ni kunu ofie oba ni kobusa wo kunu ofie efrise woni kunu abusa wo sofo efrise e ye fele kese mo oba se fele kese mo oba se obekasa wa asafo oba bekasa wa aso dem adenti na fale oba nya nipa onyankopon ni de ntira Leviticus 15:19 wase ma ho sene fin de ntira oba ni tumi so obompa ma bema oba te asole wase oba bi afi wonimu waya brenti afi wonimu na oba sa ne ho sene oba sa waya bra na emoja firi ne ho na mugu a emoja firi na seba ontena ni nsabu wonimu oba ne tena won nsabu wonimu enanso 7 days na obi a oka sa ba no oba bi a waya bra bia no obi a obeka sa ba no ba ma wo beka no ohonte ente mami a wojina wonche wonya ne menses waya bra wan kanchele wa wubehu wode ne nsa tu tiri so bompa ye ma wa me pa che wo mpra wan sel wonyofo obera bonsi uyida ode be se beyi jo enna ma sofo ne betena radio so a yenka kondo yaba santoliama lebre yaba shinta kabro santoliama Jimmy tonso wo babru mo kwafa sa kasa ni free sofu bi kambia wa yan roba wutina hapa wan kasa bompa ne nyame betio sanetie de din kan se jampra twen enye apeteshiri sachira jotore jai wo fa yire twetwempra sachira apobo jai mon sakra wate
Drama you say hey. About then nyame atio. John chapter 9:31. What's na yenim say? Onyankopon so wonu say. Onyankopon hoi. Nyankopon ho. Ontie nipa boni ni. Odi boni a wontie. So obi suro Nyankopon. Obi suro Nyankopon. Na we de Nyankopon pa. We ye de Nyankopon pa. Ono mom na Nyankopon tie no. Wo na nyame ye de. Otie wo. On de wi ni dwoto aye wo sin. Eba de na nyame atio. Osia se. Sha. So. Open sentreni ho. And now you suffer no anya wonders ya. Amen. Eni pasa wonya shi. Sa. We you suffer no anya wonders ya. Eni pasa wonya shi. Lokasem. Nonsense. Ya ka wonders ya. We mu wonders. Obi shada ko Yesu nchen. Sa. Okobusa no ensentreni. Wonders. Yes. Ti asama Yesu kan. Lokasem. Matthew chapter 12:38. What's our chance in Chile? Akwani kochiche nsentreni. And our telephone. Atrafo. Any falasifo no. Falasifo no. Ebua Yesu say. Baako kata Yesu say. Kyerɛkyerɛfo yi. Wo Yesu. Kyerɛkyerɛfo. Yɛpɛsi yɛn ho nsɛnkyerɛnne bi. Yɛpɛsi yɛn ho nsɛnkyerɛnne bi. Efiri hɔ nom. Efiri hɔ. Yesu bu ase wɔn sɛ. Ti asɛm a Christ kan. Ɛnɛ maa bɔnefoɔ. Yesu kasa kyerɛ ne sɛ. Ɛnɛ maa bɔnefoɔ. Wo te bɔne. Ɛne awaresɛyefoɔ. Wo fa yire twetwe mpena. Ɛna wohwɛ nsɛnkyerɛnne. Wo bɛbusa nsɛnkyerɛnne. Me ma mo nsɛnkyerɛnne biara. Me Yesu deɛ nsɛnkyerɛnne me mfa nyɛ de. Me mfa ma ho. Me paatɔ na Yesu ntimi nyɛ wɔnde. Obetumi ayɛ. Adɛnti ne wanyɛ. Sakyera wadwene. Ne gya mpena twe. Ɛnyɛ. Yɛn ka nkyerɛ mo. Wo na wɔyere te. Wo ne te takorade. Sa. Na ka kyerɛ nsɛ. Takorade abrabɔ ayɛ den. Pa. O ba axim. Yes. O ba bɔbra. O ba nyame yɛ wadom. Obi nam. Na uyi nam. Pa. Ane nyame ama wo sika kakra. Lokasem. Ane wa bɛha dan. Sa ne kyɛ. Wo da mu TV yɛ de. Ebi si hɔ. Sound system. Wo bi si hɔ. Wooling carpet. Ebi si hɔ. Micro bulb. Ebi bɔ hɔ. Wo fridge akɛseɛ mienu. Endru kwasi adam ankɔ asɔ. Dabi a. Oyire a wo de na wo no wagya na si hɔ. Ana wo wa bɛfa abaya wɔ ha. Ne dress sɔ ne pasa ade. Wo titi skama ne di. Oyire sɔle ade obedi ade. Masa onyame wo ntua aka. Betua wo ka. Wo ntua aka. Obɛka sɛ bɛyi. We ɛyɛ bɛyi. Dabi. De bɛhyɛ bɛyi. Bɛda na mo nkɔ asɔfo nkyɛn. Yɛnhyɛ mo nkɔmtorɔ. Paa. Ɔnkɔ mpaaba se nkɔto sɛ sɔfo yere da fam da. Dabi. Yɛtiatia sɔfo yere. Anyɛ onua bɛbɛ yɛ wo yere. Paa. Charles ne obu ahwe fam. Wɔda hɔ na ne ho mpa. Asiafoɔ bi kata no. Paa. Hiribaba Suria. Sankwa siampa ni je nyame te ana ne buofu. Papa. Hiribaba Zuria. Busa hausa ni se Zuria asekyerɛ sɛ. Wɔnkyerɛw. Ɛkyerɛ sɛ wuturum. Sɔfo no wayɛ papaapa. Mfa mɔ mpae. Pentecost for momra. Sa. Mona mo so obi anka tonswa. Wonye nyame ba no. Hwɛ. Pentecost kura na nya solidin. Ini Bible. Roman for mo so ya abosonsom. Straight. Methodist abosonsom. No kwasem. An Anglican. Pa. But the Bible be proof wa kyerem. Yes. Sam mesen na kyerɛ Bible. Dabi. Mo pa mo meteme. Mfa enko. Dan blackboard na chi. Ya boa ye ho ne yegyina ha. San kwasia mpaye no. Twa hansa wo de dan ye kyerɛ na me kyerɛ mo ade wa. So. Pacho gyina ha. Sa. Wa kyerɛ two Jesus in the Bible. Yes. You can say two Jesus in the Bible. Yes, who did not cross on them cobon. In the name of Jesus. I am you. Pa. Bakuya bosom. The custom. Bakuya yanko pomba. Yes. And two quarters as of be bought empire. No casa in the name of Jesus. Yes. Yes, with them home to qua. And Trasa, yes, who did not wabon. Sa. Offering Yame. Debbie. Michael chapter 1:1 was Yesu Kristo. Yesu Kristo. Onyankopon ba no. Onyankopon ba. Oho. Sa papa we ba ye no. Sa. Empire bi no de to ho. Say ye mo. Dokasem. Matthew chapter 6:5. Was empire bo mo ahokyere. Wo ho. Empire bo pese wo bo a. Wa bra bo nya memmo. Dabi. Anya sa ho beterew. Ya mentio. Wo cha sa empire bo no wa bra bo nya ho beterew. Osena se mo bo mpaya. E Christopher bo mpaya. Ma mo nya se nya atwomfo no. Emian kwa se nya atwomfo. Opese wo gina sia dem. Omo mpese omo begina so dem. Ene mo ntere twia so. Emom ompese omo begina bonten twia so. Ebo empire. Park so bo mpaya. Na nipa ehu won. Said ye be ye nipa twam obehu won. Ene kura me se mo se. No kura me Yesu. Me ka ta mo se. Wo manya wakatua dada. Ma mo kwagina park so bo mpa mo nya makatua dada. Na wo de
deɛ wo bɔ mpaeɛ o Kristo ni papa wo bɔ mpaeɛ sɛn wo piem aya akɔsɛ wiem dabia kɔhyɛ fam wɔse sɛn wo piem kɔhyɛ wo dɛm dabia kɔhyɛ wo dɛm na to wo pono mu to ho prum bɔ wagye ho kokɔ no mu mpaeɛ o pɛ sɛ ɔbɔ mpa ne nyame tia kɔhyɛ wo dɛm na bo wagye ho kokɔ no mu mpaeɛ to ho prum sa na bɔ onyankopɔn a ohunu kukuo mu mpaeɛ na wagye ho kokɔ no bɛtua wo ka wabrabɔ yɛ papa a onyankopɔn ho kukuo mu bɛtua ka verse 7 wɔse mpaebɔ nkasa tentren wɔho mpaebɔ wabrabɔ yɛ papa yɛ nkasa bebree kwa na sɛ mobɔ mpaeɛ a yɛbɔ mpaeɛ ma mo nkasakasa pii kwa ɛmeɛ nkɔ kasa pii kwa sɛ abosonsomfoɔ sɛdeɛ abosonsomfoɔ na no osusu sɛ ayɛ abosonsomfoɔ susu sɛ wɔn kasa tentren nti ɔmo kasa tententi awurade bɛtie wɔn onyankopɔn mɛtie wɔn enti ma monyɛ sɛ wɔn wogyina ha mɛnkɔyɛ sɛ wɔn mo agya nim nneɛma ehia mo wo mɛbusaeɛ no onyankopɔn onimadeɛ ehia wo ansa kora na wobusa ansa na awala ɛbɛbusa no verse 9 kɔ mpaebɔ mu ahokyerɛ mpaeɛ nyankopɔn de to hɔ ni wɔse nti mommɔ mpaeɛ sɛ sɛ woammɔ bia wobɛkɔ gya mu straight paa akristofoɔ mmɔ mpaeɛ sɛ yɛne gya wɔ soro yi onyankopɔn a wowɔ soro wode ho nte wodi ho nte w'ahenneɛ mmara w'ahenneɛ mmara deɛ wopɛ nyɛ asase so sɛ nyankopɔn pɛ ɛnyɛ asase yi so sɛdeɛ ɛyɛ ɔsoro sɛdeɛ yɛ soro no ma yɛn da aduane nɛ yɛyɛ mmeranteɛ ɛne mman a yɛasi so nti ma yɛn da aduane nɛ yɛsɔle anɔpa a meyɛda aduane ni na afei aka firi yɛn ɛkɔm de yɛ magya yɛ ho bɛkyerɛ paa yɛayɛ ɔbɔne a magya fa firi yɛ sɛdeɛ wode firi wɔn a wode waka no wode firi tetefoɔ bi a na ɛde wo ka na mfeɛ nkɔ nsɔhwɛ ɛfiri na kɔ ɔbaatampa mɛmfa yɛ nkɔ na nsɔhwɛ yie firi bɔne mu nti yɛfiri bɔne na wo na ahenneɛ wo papa nyankopɔn na ɛne ahenneɛ ahoɔden ɛne animonyam ɛyɛ wode yɛ daadaa tumi nyinaa yɛ papa yesu dea Saa. masa wobɔ mpaeɛ wɔ yɛ ɔho bɛkyerɛ wo Dabi. hiri baba kɔndɔ yɛ bazuria no ɛfiri he ɛyɛ akoromfoɔ mpaeɛ ha pentecostfoɔ mommra saa monkɔ frɛ wɔ mmra paa yɛhia quotation baako pɛ yes saa nkwasea kasa no baabi a mokɔfa firi nipa ɔde tɔn so baayɛ no masa moadwe mmra o paa preach wɔwa ntia wɔbɛkyerɛ wo obi mɛka nkyerɛ o dabi yɛba radio so nkwasea kasa bi ɔmo asa akɔsua wobie wo waresia yes praise god hallelujah ase wɔ kyem praise god hallelujah yaba yes miniaba bra wadi abra it problem yes yes wanya jimi ni wo jimi paa wa jimi straight totally honhom bia ni mu was start abodamo practice ha yesu nso baako ne bosom no yes Acts 13:6 was Paul Sergio Paul ɛne Elima omu kotwa mu supa no so ɔmo kɔtwam ɛwɔ nsupa so omu koduru pɛfo no ɔmo kɔduru pɛk factory omu ko hu di sini di foturufo bia ye ɔmo kɔhunu odinsini ne difoɔ atorofoɔ bi na oyɛ yudani saa dinsini no na ɔyɛ yudani ne dinte ba yesu bar yesu sa ɔyɛ dinsini ne torofoɔ false prophet yes yɛfrɛ no bar yesu no kwasɛm enti saa baba hiri baba kondo queen wei ana mo frɛ no hiri baba no sa wɔyɛ bosom no kwasɛm sɔfo akasa no wo kefiri yesu wei sa ne tie ɛnya agye nkɔba dabi yɛbɛhɛ kwan atɔn so fa so ba na de krom ya pentecost ni ya ebi wa wo yɛ pentecost ɛda na wogina ha bodawuro ka kyerɛ wo sa ɛna de ɛsɛ wanka tɔn so a wonye nyame ba o nke nyame ba ya trosom ha yesu sumafo ba Bible ni momra ni hia quotation ba ko pe sa ko tuma me yesu sumafo ba ne bai ana nyankopɔn difo ba ne bai sa e Bible mo be ye hiri baba dabi mo mama ba ko pe bra from Genesis to Revelation come out bra 1 Kings 22:20 wasina urare kan sɛ bibia san kwasia kasa ne pie na ne pie sa onyankopɔn ka sɛ why na obɛdaada Ahab sɛ me si me sɔfo a why na bɛdaada no onipa bɛn ana bɛdaada na bɔnsa ho firi bɛgya awurade mu ka sɛ sɛta gyina ɔde no ɔsehwɛ onyankopɔn ho ɔsere paa wosi sɔfo bi ntimi naada no me na mɛdaada no meyɛ satan mɛtumi adaada wasɔfo awurade ka kyerɛ bɔnsam sɛ awurade ka kyerɛ satan sɛ wode deɛ bɛyi satan wode deɛ ɛna bɔnsam sɛ asɛm a satan ka ne sɛ mɛfiri makɔyɛ atorɔ honhom onyankopɔn mefiri w'anim sɛsie akɔyɛ atorɔ honhom mekɔyɛ atorɔ honhom ɛwɔ wadiifoɔ nyinaa num ɛwɔ wo nyankopɔn wadiifoɔ nyinaa num na otumi yɛ nso satan otumi kɔyɛ nso ampa yes yɛka sɛ atorɔ honhom a mepatɔ yɛdeɛ ya ibisaw 1 Corinthians 14:10
wɔsɛ kasa wodo bebre na wo wiase san kwase kasa na mo kan bebre na wo wiase bebre ana wo wiase nanso mu bia ni hɔ a nanso kasa bia ni hɔ a eni asekyerɛ sane tie me pa jo sofo akora nyame yem preaching condemn ton epia fa nkyerɛ se ye de ebra wa so dam ye hiri baba ye kyerɛ ye osofo kan wo ankyerɛ wo firi akɔ ka kyerɛ 1 Corinthians 14:23 wɔsɛ asafo no nyina asoa dem ho mo nyina mhyia faako ye begina se ye bom pai na wo nyina kasa wodo ye nyina ye be ye hiri baba na obi a onim anasa onyi ne ba mu a anasa obi a wonyi ne ba enti won kase ma mo ba adam ana won kase wa ye de wabodam osofo no ka hiri baba wa ye de obodam wo firi akɔ holun collection wa to koyere ne de to collection ma bodamfo amfa ma wa pempem na no Mame hanki ka ho oba be si antade boni bi ehyew ola hentade boni bi ehyew a wo koye hiri baba wo ko katon wo tis katon kun sa no a no wo yusu sa wa pon ho atade bia be friend accident santie edwama anti oba no be si ano sa wa wo nufu ho mpane na nufu aya kase eya kase atade bia be friend accident sa wa na ni nufu ntem half go ni nufu doso wano an mi se brazia wobon obo size 42 santie hu fit ni munti no akoto size 18 nkola de no ade abo asia akyekyere no na nufu na akyekyere wo pia so abegu soro sa owia de oya asra so ewia bonufu no so na etija nyasam ketwa owia wo de 10 ayede atum 10 nso ampatam si da bia wo pe cross yesu de papa yesu da so wo de sene nufu ntemu a wo pia wo yaba wabam wo pia wo yaba wabam wo de nufu ni mia yesu kurase ni na wo de ko cartons hwe no atwe abe ko hwe bonsam besia hwenyi egu tiri so besia hwe enyi a wakoto e de afra utiri mu abo me ka tem pray jo we oba na de nyi aka tiri ho abo heaven count ho free ho papa wunya nkwaje ma krada dabida kopem sa wasan no kwasem ko ka se enya bone hwe onyamesom de eno ani akomam ha wana ka tiri enka bida nyamesom eno ani akomam hwe etira wase besia wo bo etira wase obo yes Revelation 19:11. Oswajifo na nso ade hunu kase Onyankopon obebo sa tre ni bi. Pa. Owie o kase tre we di oba bobi. Sa. Kenka na me. Wajifo na nso ade hunu kase. Wajifo eniso ade hunu kase. Na me hunu so osuro bue. John so ko hunu sa suro bue. Na hwe. Oponko fita bi nie. Oponko fita bi ni. Ye ote ponko ne so no. Ote ponko so. Ye frɛ no ɔse ade yo. Ye frɛ no ɔse ade yo. Ɛne ɔnokwafo. Wan no ɔse ade yo. E Nyankopɔn. Wan ne nokwafo. Nyankopɔn a. Ye frɛ no ɔse ade yo. Ɛne ɔnokwafo. Ɛne ɔnokwafo. Na obu atan. Obu atan. Otusa so ɔtene ni mu. Otusa e wɔtene ni. Na nani tse ojaframa. Bɔne a wayɛ nti nyame nani abre te se ja eframa. Na ahometre pi boniti. Ahometre pi yɛ de. Boniti a. Onyame bɔdi etire. Ahometre. Etire bɛ na ɔsɔ ɔba abɔ. Ahometre. Oba yɛ sɛ woyɛ ɔkyema ayere. Meboa. Pa. Judgment day. Kwakase nyamesoma no wani akomem. Leviticus 19:26. Se monfa moja nka bibia huni. Amfa moja, emoja nka bibi huni. Muni adi bisasem. Enkodi adi bisasem. Na mamo nwora bayigro. Ade wa woye bia woye bayifuo. Straight. Na ni bayifuo te a wo bewie pen. Da bia. Woni bayifuo te askato nsema begina. Da bese. Ye be hede enti o ye bayifuo. Wo se mamo nkontro mu nwia no. Enkwatena se besia, ma nkwatena se nkontro nwia no. Emfa bi nso mfrɛ mo mo. Wutiri nwa gu ti so mfa bi enka ho nya de. Emma. Wugina bi frema na bi mfrem. Bi frem. Babro no mo mpepa ha. Me yenhwe. Senya mesum no ane na komam. Obabia wo boss atre ni bi. Onyankopon wa ma yale bi. Your friend white. Sa. White. Samudi me yale bi your friend white ya. Because Obabia wo titiri anyi foforo account ho abo. Yes. What trase pa ensufita piefri na se. Omo nanka. Obabi gina ho no ana adwene kasa kire. Sameboa. Proverbs 13:20. Oso okode ye kwan ne ewiem. Proverbs 13:19. Okode ye kwan ne ewiem. Ya mesame kanta so wo boss atre ni bia.
Abua Quadia, a kwan ne wiem. no kwan so betu afa wiem. Wo kwan na obotan so. Wo oni atabe oditu. Dabi. Wo kwan se obenante asase so. Esen kwan ne pum. Ye kasa sen a ship ye de. Esen. Ensema kwan so obenante pum. Na obelema kwan. Wo be ma wo kwan. Ene ababa wa ase. Ene ababa wa ase. Sa. So no oba da wodi hyenum. Na se. Enya ase yo. Besia tie nyame be ya ase yo. Hosea chapter 4 verse 10. Wo so bedidi. Wo betis ka to duane adi. Na wo men. Onyankopon ma men. Wo bebo adwaman. Wo kwa akoda ho abrante no beda. Na wase nkyene. Wase nya de. Enkyene. Asantene kasa wase akyene a. Broni be kan se aye tight. Sa. Onyame so omo wase nya tight yo. Ebeye pacha. Obema wase aye pacha. Efrise. Waje bu enka wo se wodi bu awurade no. Respect wase odi me nyame wajai. Meme nsu fita so afiri wase. Me nyankopon meme nsu fita white apie afiri wase. Na wahunu se. Me ni awurade nyankopon. Me awurade nyankopon. Na medin so no. Medin ni nyame. Sa. Wugina wase aye pacha wa na onim. Nsu fita apie afiri wa nyame sa me nka chanche o se sane wuti no. Obeje nkwa. Yes. Edwaman honhom te wo mu. And nam koka na Roma Methodist. Omo di matam. Sa. Fantuma ne sa mam. Namo amubo. Pa. Roma enya bosonsom. Bosonsom. Fa pa da nbrem. Odi funada ke enipa wowu. Benini besi a wowu. Sa. Odi kosia so de. Ma sofu no mo yare pa se muni mo omo yare no kasam we ye de pass on them enye ye de we pass on them da bia Roma mo nye omo ye Methodist mo nye omo ya Anglican nye omo so sa ye de funu ra so them da bia fra Roma pastor bra o mamam quotation ba ko pe sa etase ye de funu enipa wo besi ana benini akokora ana brewa ye de wura so dem mo mfa quotation ba ko mra me bra mo tie nipa de nipa ko bonsam dem o mada ne mre ne mra no Yankopon sakram amen Leviticus chapter 21:1 wasi asofo ho asede we are Leviticus 19:1 jo Haggai 2:10 sa Luke 17:37 the custom Matthew chapter 24:28 sanity Lamentation 4:3 yes Matthew chapter 23:29 sa Ken Kaguya pa fra osofo bra omra Leviticus 21:1 oh katen so ndo nwum ne kakramaye oh udi furada ke kura so dem hey Roman father mesro heye na ho ba kire pa sikanti collection kakra betunti to collection no wa ne nsase kin no wa hotiri sika no pa nka no kore ya de furura so dem enye papa ya ba ken kan babra kire sa quotation for kwachire Methodist father ati Roman father yes Anglican father pa me pa cho babro ne ya printing press da bia ya ne ya tworo ya betoi mamba ko ha jo ka ho ewia bedua abe adwene egu ne bedua yes ebe fifi kubedua sanity shaha pa ya da mo na munhu wo scan kotua masofo ni da bi fati aba school fees ati na Yankopon be hira pa oba ne betumi akonani sa enkotua masofo ni da bia anoante wo ye na ye de mamu no na jankafo mo bo nyame ni tumi ntim ya de cheba yiredi anwa ya anwa bi ne ya de mamu ya de cheba yiredi ya ma bia fabra na bi ntiatia so nsan no enye papa kotiska koto anoante wo ye bi kura yinkutu ada kromi asofo ni a biwa wasofo bia yuso anointe wa ye we pia roba pa wo mfiri nyame dabi wotimi man quotation ba ko pe sa atasa sofo yuso anointe wa ya ibi ni ho ya de sika 4 million to so yes machine ni ka ho sa wura ye top and down fako wasofo akro nyame de me sport abenante akọ quotation ba ko pe yes atasa sofo yuso anointe wa ye bra fa bom pa ye manipa ibi ni ho come out fabra akronfo Ebeneza hirima kokobe oye da kwa wi adom mene ni case ba ye sa mene ni trouble ba pa wotiro ko de metena radio so a ni odi matem sanity e kasate Ebeneza to oto anonte wan sa e kache otiro ko so otiro ko be very careful papa
Me started preaching, me preaching 23 good years. Yes. Remashia me issue. Me started preaching Jebeneza. Sir. With the anointing way many power 1 million. 500. Yes, you buy Sadway. The beer. Matthew 10:5. Small for the Juma. We are software Yanko Passma. You do me any Nipa 12. and a yes small. Yes, small. Now what's one say? What's I once? Among Kwama Quaso. And Manenko Amanama Quaso. Uncle Samelia Crobium. And Quasamelia Fokrum. Nemo. Munko Israel. Ko Israel fear. When I ran and change. Sababu Kase Ogwang Waira. Only Nipa onim Yamia was in a Samoqua. Me bow and tire. Munko Case. Men can't tell us. Osra Hiniana Bay. Osra Hiniana Bay. Monsa for your no jump penalty. And yet, me pretty we are. Obi Aria Mensani. And the Bibasia. Obi wa Yesu Ntianyano. Mama Quata for whom Obi Akwata Yaman and Santana. Muntua money. Who fit to Obumo Yentu. Munyanaqua. Yenyanaqua. Was Munyanaqua. Yenyanaqua. Munyanaqua. Yenyanaqua. Namonson Famaqua. Famaqua. Mamma Jessica. And Quacha Sika. Anajute. Anajute. Anacobre. Young Mabosum. Young Musafo Infants Oboto. Now, my Yenny Catiano. To my Yenina Katia. Minyanko Pomena Mitriaca. Minyanko Panamadia. Mitriaca. Okasa nonte way in the theater. Debbie. Ahenema Kokobe. Kumtata. Ebeneza. Na Kayado. Anonto 200. 300. Akramfo. Kasa Tenemetre. Akranya Mina Kasa. Yes. We are in the city. Sanity. Me Sapragana. The piano uncle. Me body this straight. Omara. Where the phone you know many. Ha. Or Henetiam Cocantina. Ya boy. Or Henetiam Cocantina. Sir. Don't sapum Busa Korea. She. Yes, I said 50 million. 10 million. I have for Jarefo. As I see a tongue. Leviticus 25-23. Was one to us as a cracker. Minyan Copa assassin, Amen and boy. Sartia. And Timan Ton cracker. If we say, or Cassie Anton. Debbie. Chemuye. Was he Anton assassin a cracker? Or Casa Anton. Debbie. Anton cracker. If we say, assassin Yanko Pomedia. Asante Hendia. Debbie. Gamante. Debbie. Takra de Hendia. See Yanko Pondia. Was it a Chromie and Zema Hendia? Debbie. Push you for a handful. Was in Yanko Pondia. Masa usra kofie pa ya po ya memba kana no adenka ya meka usra kofie kunya na wunya yin kunya bi e be kanu krata mo pa mo bo bitonku sa na je mo di abosuma kapta kuro mu wada mo de sefa mabosum mu gunsa e de mabosum awara hosem krata peka po brem ma honya ha pe bi brem be trasa himfuni bia jimi se papa pe bi bra ma honya ha sra ma me no benya bia ma sre ka ho who be gunsa mabosum woni mo bia fa ho bon Jeremiah chapter 10 verse 1. Onyankopon ti asefo. Nyankopon ti asefo. Ono nko ane nyame. Papa Nyankopon wan kasa ne nyame. Eni tu Israel fie. Ghana fo. Mo nti asemo a. Ti asemo. Awurade ka kire mo. Nyankopon di asoma akore nyame. Say awurade sie nie. Say de Nyankopon ken. Mo nsu amaman kwan. Efiri na kwa mo nkosoma bosom. Na mo nsu oso nsenkyene. Nkosoro oso nsenkyene. Amaman na esuro no no. Ghana fo na esuro no no. Na amaman na toro mu die. Ghana fo atam die. Eye huhu die. Eye dua. Ade we ye dua. Ye twa ne kwayem. Tumi bia nim. Ya Tumi bia nim. Onyomfo nsa no adwuma. Ye dua ye kotwa ne kwayem. Onyomfo nsa no adwuma. Onyomfo nsa no adwuma. Wode dade na ye. Ye de dade na ye. Wode dwetani sika. Ura himfia ye de dwetani sika. E na asese no. Ye de sisa we. E na wode na doa. Wa bra ye de bia company. Pa. Ye de ye adwuma mrante benya adwuma ye. Ne kwasam. Ye nsa bako ya no. Sa. Ura himfia. Ye de dwetani sika. Ye de sika sisa. E na asese no. Ye de asese. Wode na doa. Ye de na doa. E ni asawa. Asawa. E na abubom. Abubom. Se de be ya empon. Se de be ya empon. Wote se fremu afuom kaka moto bi. Ahemfo nyame sa menkanto asamusom bosoma. Uhu te se kaka moto. Na wonkasa. Uhu sa dwe. Pa. Ade wonkasa. So na ye soa wo. Me frifie ba me de ne to kam na ba. Efrise. Ontumi nto na mo. Ade ntimi nante. Eno ntima mu nsoro. Wutina ha mansoro bosom. Ontumi nya bone bia. Ade wentimi nya Kristo ni ba bone. Papa ye bia nso ni won ho. Papa bia ni abosomfo nte. Obi ene ho te se awurade. Obi ene ho te se Nyankopon. Wona wo ye okase ya. Nyankopon na ekase. Odi so so. Yesu ni din na so. E wa mama nyina mu. Ama nyina mu. Wa na nsoro. Wa na nsoro. Mama hene na wo. Ama hene. Efrise. Wona na de nsa pem ne bo. Pa. Wo bopo da ho. Yes. Wo twala to. Ne kwasam. E pomantra. Wo konfo ba na betimi abie. Efrise. Wo se wa na nsoro. Wa na nsoro. Mama hene na wo. Ama hene. Efrise. Wona fata wo. Muhammad Nyankopon ne fata. Ama nyansafo nyina mu. Ama mu anyansafo nyina. Ahene mu nyina. Ahemfo nyina. Obi ene ho te se awurade. Obi ene ho te se Nyankopon. Wo nyina ye mmoa. Wo kunsa mabosoma wo aboa. Ene nkwasiafo. Wo kwasia. Pi kwa. Ohene te amon kanchira. Pa. Amentuma.
Isaiah 44:6. Meba ho. Mempre ho so mic ni mam. Ka ho. Me say Akwadaa Nyame na kasa no. Sana tie. Mu abosomedan a. Pa. Ewa ha. Yes. Amrante ne mpa ba bi nyina. Sa. Na mo mama kalasi ana petro. Na mo mama manches. Sana tie. Na me nkotwa jantum nse. Pa. Na mo mpa ba bi nyina. Yes. Sa bosum no otumia. Omra. On de won kume. Sa. So akuta power. Di Nyame atam sa obeda ma de achewa. Wati. But matimi akacha bosom Isaiah 44:6 topic. Osia bosom so me yankwase asem. Bosom a wo kwase a. Bikwa. Ento wo mekume. Bra. So mo a. Hwebia bomo na mo nkoto tonton twene. Enye. Cha. Masa enyo sikenti ni abegina. Dabi. Kai. Me free me fie ba no. Enyo na atua me lolly feel. Dabi ya. Me si cancel botom. Dabi. Me enforce so babuam. Mo nsatira ma adwene. Wati. Emprate. Enye. Apetesire. Jai. Gatore. Jai. Wi nom Sachira. Wayiri wampra. Enya. Okuru wampra. Munyai. Apobo. Enye. Adamai. Ei. Kurafutati amwa. Sachira. Mo sakira. Wati. Gato nom. Enya. Apetesire. Sachira. Adamai. Sachira. Ayamu se Pacha. On sakira na mbo. Enche na Yesu ba. So mame. Ohene kwasi ampanyi begu nsa maboso. Pa. Obejimi. Ya. Show. Style obobo bontuma begu nsa. Unyame supporto ensaguo. Dabi. Jeremiah chapter 7:18. Wase mata si agina. Mata esi agina. Eja no so soja. Ahemfu soja. Ema no fete mole. Ema na ya bosomaduane. Se wale yetatra. Wo koye tatra. Ama osoro aheman no. Wode ama osoro tumfuo. Na waguo nyame foforo. Owia waguo nyame foforo. Ensa. Ensa. E de yi nyankopon abufuo. Eyi nyankopon de. Abufuo. Ento ahena waguo nsa nyame na wo ye de. Oyi na abufuo. Oyi na abufuo. Pa. Ohene tikrom gu nsa yi nyame abufuo a. Ei. Wo ba wie pe. Honto da. Hwade wa hai. Pa. Jo. Star ya obobo ntoma begu nsa no. Ekyerese ni tirimo den. Wade wo be hye bosomase. De wo ba hye bosomase. Pa. Ya fa wo ma hye bosomase. Ati. Na munyi ye mfrim. Fa kap ne mam. Onye. Waso gu nsa. Wo hye nyame dia. Abufuo. Me pa cho he. Show. Tira ma jensa. Wie. Kobri jensa. Wie. Kuntun kruku jakri. Jensa. Wie. Nanano mabusom. Sa. Ahimfie nkonya. Monye nsa no. Wie. Nanano nsamafuo. Sa. Tetra ne. Kwame Nkrumah. Yes. Nanainom. Ya mama opiafu. Wie. Jensa no. Wie. Ahimfie nkonya. Ahimfo ebeto mo. Sa. Mo kom krechi. Mo so monye nsa no. Wie. Mam hu ko enyina. Mo bo akro no ho ban. Sa. Aboso monye nsa no. Wie. Mo koya, mo kwada boko. Wie. Mo saman emagina ichechi gira pa. Sa. Ya kasa saman ya, uni saman. Mo saman, ohene sa saman. Pa. Emagina ne chi echina pa. De kwasem. Na me busa wasem. Ba ko payima no. Pa. Wodi nsa gufo. Sa. Sa saman emagina wochi. Na nampa cha wutu ani hwe wochi na saman gina ho a wo begina ho. Dabi ya. Wo begina ho. Bedwane. Chimi. Nyansa ni ho. Seed. Seed no hono. Sartie. Hwa, masa. Ni pia bontia na baby aye steady. Pa. What you say? No kre ne nam. Roman for momra. Sa. Se di frada ka wura so dem a. Enye. Mo ma kantre. Momra. Ha, masa. What the Roman mu ajai. Pa. Matadis mu jai. Ye can't through streets. Wo kwan ka jai. Sa. Busamsa den tina msi jai. Leviticus yamfafunu wura so dem. Enye. Omonye. Omoye. Leviticus chapter 21:1. Wasi asofo ho ahyede. Wo ya sofo dada me pa cho ma mugu ya. Jo. Munye di ma. Pa. Mo fa munyansa mo am. Sartie. Wasi asofo asede. Sa. Po. Wasi awrade ka kire Moses se. Krache ma honya si na wia ni pie. Jo. Awrade kasa kire Moses se. Kasa kire lo masofo nyina. Moses kasa kire allo ma asofo. Na ka kire won se. Asafo asolifo nkasa nche won se. Mumu bia nkogu ne ho fi. Emo bia nkogu ne ho fi. Ewo efuno ho. Efuno ho. Ewo ne maimo. Onyankopon ma. Jini pa ni moja. Ajini pa wo wu no. Ni moja. Ni moja. Oben no. Enti obi wu a.
One was or corner. The bush for The bushini. pa. Our any pew ya did down. A bush in alcohol. And no Yamia castle. And running in home. I was here pretty tram. Pa. Young cat. The bee. I didn't tell Yamasa, young folk from grass or Sir. On Puffy. The bee. Yamo a cronk pa. And Tinibufui or Cate Mose Leviticus 19. Why? Was a radical was said. Or Casate Mose Bill. Casate is that for Safonina. Casate is that for Safu. Nakatra one said. Asafon Casantani Passa. Woman ya cronk. Who bet the material cronk. If we say, me already Munyankopon. Me already Yankopon. Me a cronk. Me a dear cronk. Me pato a dear ya cronk. I was at the finca. The bee. Bibi a cronk. I was a finca. The bee. He got 2 10. In Srebata Solifino. And 2 quarts on the more. Who compared the Abbey? In Shira. Pa. Bresson. Sanity. But I know quite no cofanome. Adentia. Okay, Roma Martedis, Metamase. Sir. A free now cono. Some matron, a matron crumbia. Yes. A way cronk. Pa. Some with the fruit raswa demoa. A free now come Montreal crumbia. Debbie. Montreal home mortary. Sir. A hundred different yet. A go. Much room. Was in Srebata Solifino. In Srebata Solif. Bosumia Toson Chrono. Bosumia Toson. A debt of your night. Yam Fofru, a funum raswa dem. And yet Bosumia Toso Dionina. A debt of your night. There we are fit Yami. Della fitnet Yami. A radiasum. Or Batampasam. And I'm with a gas basse. Nam Tifo Hegas basse. Salsa for this city. Hega, Sadiamin Copo market. It is a software. Cobus house of Casatra one said. We are to suffer trans a Casaten. So be clear and I'm cronk. Sababu Casa Obicuta and Nam Cronkra. And Namoa, what to Boissy. With the second ato ni mini mocha e kronkron ni moja aswane kronkron eno ne nam kronkron wose so obi kura nam kronkron obi kuta sana kronkron e wona atade mu anu mu atade mu anu wodi mu anu kokapa no ye mfafuna nda kengura so dem enye odi atade mu anu kokapa no ene aduane ya wano aduane ya wano na wodi ba solifie ho a ba solifie e be ye kronkron ana ma so da ye kronkron asofo ni bu ase no se asofo bu aka se dabi e ho abafi me patro enamo a ye toto no kwa ho yes ye de e ma hihye mu tintingei baburu se ukoto biwia unim ye twaniti ye ntwaw yes wagu ho fi ne kwasem hega to de no se obi etimi akoto chinchingawe no ade aba so dem na so da ne kumdia ene na efunu nti enipa wowu nti ye ne ho akumkoka ye ne mu bia obi ane ho akumkoka furu mu bi o de ba so le fie ho a o de begira so dem e be ye kronkron ana e ma so da ye kronkron asofo ne bu ase ne se asofo bu aka se dabi e ho abafi me pa cho ya de dafunu cha ye fanse we enipa wo we ye frandaka yes ya de dafunu no akogina ase no kwasam onyame se wo de ba so dem a wo kuma so le pa hega no atam efunu sa eni efunu adaka kowura sa aso da no mra sten wase ho wase pa ti asama Yesu ka Luke 17:37 wase no boase no se Jesus Christ is Lord yes wo kasa bia no kasa in parables no kwasam Yesu kasa bebuom pa entina suafo ne ntiase da bia e Peter kate Yesu se ehine fa awurade Roma fo momra pa Yesu kasa te Yesu kasa te Peter se Peter kate Yesu se Peter o kata Yesu se ehene fa awurade on kasa mu ya bebuom afede meja tamu ka bebia tene ne kwa da tene sanetie ko ehene fa na nkwaje wo Yesu ehene fa na nkwaje wo na Yesu se won se asama Yesu kan se baabi efunu wo no de baabi efunu enipa wo wu ho no ehona empete boabo ano ehona aboa pete oya de omuguo entu de funu ru aso de ma sofo ye de oya pete eda pete deken pete sofo ma no so pete odifo pete enti Matthew chapter 24:28 wasina fa ko efunu wo no baabi efunu enipa ehona Akwadaa nso boaboa no ehona boa Akwadaa de omusugo Roman father Methodist father Anglican father yempeta enso le mamo ye de enkode enti nkode ne mpeta na mu jimi nso adam sa mohonte awale bia be friend word I fro don't do pen. Any babroom? Debbie. Warden. I fro pen. Any babroom? Bible na chimpuni ho. Any what? Debbie. Sika yanko posa yam fangwale. Oreka ho. Yanko pond to ho. Chaneche. Be be a kwa wale a. Be a kwa wale a. Sa. Benini o kwa wale pe. Pa. Na ne maame animu mu na. Papa. Ade ya wo kofa e ka be fie. Chaneche. Timiti 50 million kwa yo ba ho ade. Sana ho ba bru. Dabi. Entiele dwama na etu ofosei. Enya asem ketwa. Odwuma wo ya busum ye tu akase. Wonya 50 million ya kwa yo ba ho ade. Ntu ba koso apo dwama no. Pa. Eni ba bru. Dabi.
Kakura Yankopon de to. Say yam fanwal. Deuteronomy chapter 22:28. What is so belly maybe humble frebia? Oh, Yankopon, oh, who's a bonus, Satan. You're wise. Papa. Bet me use strategy, sir. At the dad and nipa. Because what dear Kamaba send Pakume, Papa. Oh, dear Andra, near ye do us ya. Hey, a bofrabaya. 8 good years. Bravosem. You know, son, this is a punimuse. Yasam Kitwa. Draman at 12 for say, Pa. Tinyanko said that go awarium. Yes. And that you be the word. Eh? Ya what the sana didn't pay now wood in your hand. Pon. I was a church, sir. And ya Bama bush ya for him hanky. The beer. A Obano. Modomoraho. Emma Obana bush ya for can eat the animal, sir. Now Obanu Kunu. As you cash and fifi. Sanity. Bama bush ya for card the church. Hankin I hear whom I throw don't do. Penning in our city. Sir. Pen, pon, ye, Bamano, da Cobonica, Bamano, you, da Cobonica. 15 million. Deuteronomy 22:28. Ya behasika ya de ware. Sa. Masa, mese mo mutina ha. Montam babro na munsia. Pa. Atiasia. Sanity. Montam trono. Yes. Sawo kenkan babura. Obi ntime nda woda. Da bida. Sikasa ne de war. Ah. Sikasa ya. Bible be fufu. Deuteronomy 22:28. Was so belebe hu abofrabia. Obamba be hu abofrabi. Woye obebunu. Woye obebunu. Na ye mfa ne ma wade. Sa wonware. Na so wache no ne da. Wo abrante no. Wo ti abaya no na so one ne da. Ene obele mo ne baba wane da ye no. Onyankopon support wo dwaman. Enye. Obama oni oba ne da ye no. Ema ababa wane gya ne na. Ena de sofo anhira wale so a. Awale ne nya wale. Me ka tempra sofo amuhira wale so mistake nko a. Wase Obama who abaya na one ne da ye no. Oma ababa wane gya ne na. Koma abaya ne sofo. Dabi. Wase na gya ne na. Koma abaya ne difo. Dabi a. Na gya ene ne na. Abrante no wo abrante koma abaya ne papa. Na gya ene na. Gwete enwete bena aduonum. Gwete braduonum. Na onye ne yire. Onye ne se. Dabi. Onye ne maame. Wase onye ne yire. Onye ne ni. Dabi a. Onye ne dia. Ne yire. Ba ya ne yire. Sane se. Se Bible kasa gwete braduonum a. Wo de ba Ghana yesika mu a eyese 500,000. 500,000. Enu mpenu. Enu krenduru. Dabi. Enti awari asani wari. 500,000. And yesi bibi di 15 million. Hey. Wedding. Me mati 50 million me wari. Na uba wo de wano abepem dan. Asoli bi nso sa yanyu preko. Asoli bi si yanyu preko. Chechire fatfo. Preko boni ba pa na preko di ayo. Wonye. Chechire fatfo. SDF one eka. Onye preko. Omo jira se ebra Mark chapter 5 verse 1 cha. Ebra Yesu Kristo. Ofri Damascus Orban. Ofri Penosoban cha. Akwabi wo bodanim. Yes. O tetem dan na dwene friend a dom. Yes. Who crash no tambo so de bobon. Yesu tutu honhom ne frinim. Sa. O kasa dia na me no woye. Me nkwa he. O se Yesu mprekoku ne gua. Sa. Ma honhom ne mfredi enkogum. Dokasem. Ento mo sa honhom fi kogum prekom. Sa. Ti no mo nyi preko. Okay fine. You say masam. Abra honhom fi ni kogum prekom. Empreko no mo kogu he. Epum. O mo ankogu pum. Pa. Efri na komo nyi fish bieu. Sa. Honhom no epono so akufra. Chirachirafo atrofo. Sane 1 Timothy 4:1. Wasi achirachirafo atrofo. Achirachirafo atrofo. Honhom na kan pefe se. Babur no e kan pefe. E chi na bi mu no. E chire enda bi mu. Nipa befa na da honhom. Nipa bi befa na da honhom. Ene ahonhom mo ne nchirachire. Ahonhom mo ne nchirachire. Atwe ho afiri tidie no ho. Mo ba twe ho afiri babur no. Atro nkontomponti. Atro nkontomponti. Wona nhyehyɛ atwe ho no mu asia. Akofo na nhyehyɛ ya bɔne atwa mo ho asia. Osi awade kwan ka se. Omusi omo na ya wade no. Omusi awade kwan kase. Wontua wo ho enuane a. Yen
yɛntua yɛn ho nnuane a onyankopɔn bɔɔ sɛ onyankopɔn ɔbɔɔ sɛ agyidifoɔ wo a wote yesu ɛne wɔn ahunu nokorɛ no awala a wohu baabu mu nokorɛ ɛmfa aseda ne bie no fa mpaebɔ di bi no onyankopɔn abɔdeɛ nyinaa yɛ onyankopɔn abɔdeɛ nyinaa yɛ wɔsɛ onyankopɔn abɔdeɛ nyinaa yɛ onyankopɔn n'abɔdeɛ ne nyinaa nyɛ dabia twɛm yɛn wɔsɛ nyame abɔdeɛ nyinaa yɛ onyankopɔn n'abɔdeɛ no ebi yɛ bi nyɛ dabia twɛm yɛn wɔsɛ ne nyinaa yɛ onyankopɔn n'abɔdeɛ ne nyinaa yɛ na sɛ yɛde asedagye na a sɛ wobɛdidi na sɛ wɔde yesu din te hɔ a ɛneɛ ɛnsɛ sɛ yɛkyiri biribiaa ɛnsɛ sɛ wokɔkyiri biribiaa dabi wo na abɛsisi nipa ɛma ne nwe nam wɔ busuafoɔ mo sdafoɔ no mewie aba hɔ sdafoɔ mo so obi anso memenda onya nkwagyeɛ mewie aba hɔ saa nkwasia preach ne mu nyae mo ma kwa ma ɔba nhyɛ trouser mo ma kwa ma bɛsi anhyɛ trouser sd mo ma kwa na me support trouser dabi Deuteronomy 22:5 wɔsɛ ɔba nhyɛ bɛlɛ ma adeɛ wo bɛsi a nkɔhyɛ bɛma ade dabi akora nyame a me preach me yɛ ɔba na bɛma me patro sɛ me preach wie wo hu sɛ me nam krom na sɛ mahyɛ atadeɛ mahyɛ skirt metua maso de asomadeɛ ahyɛ yes wobɛka sema ade wabɔ dam ade ntra woyɛ bɛma meyɛ benini ne mahyɛ ɔba ade nti ɔba a wɔhyɛ trouser waedeɛ wabɔ dam straight wowɔ mental gɔme papa atwaman honhom te mu straight sɛ me preach wo hu ma sɛ ketewa bi wode hew me preach man ntimi ntie dabi wo hu ma sɛ wo be preaching ketewa bi sɛ nka mbɛgyina na mebɛtonto ano nten wɔ ya ɛmmerantɛ nka monya baabi nyina mankoa mmesia bɛgye hafa da bia no menka sɛ yɛ mu nyina me preach sɛ wo yere ɔkɔ mpaebɔ a wɔkɔ sɔfo nkyɛn a ɛnkasa me yere dabi wɔsɛ yɛ yere wo ne diifoɔ de a diifoɔ ne woɔ bere wɔ mmea bi ne yɛtua bi ne yɛsa bi ne yɛpusa na yɛdwale bi mmea ne saa ne ne ayɛ herɛtɛ sɛ deɛ nsuo yiri afa no Proverbs 8:4 nyame nkɔm sɛ bɛm wɔsɛ mo mmarima ɛna meto me nsa mefrɛ mo onyankopɔn to ne nsa deɛ ɛfrɛ mo a mbasifoɔ a mogua mommɔ mo nsɛm kɛseɛ ma mo ho ɔnsɛm fa asɛm ne kɔkyerɛkyerɛ wo yere wogyina nyankopɔn tumi nka wat wogyina nyame nhyira sa matome ka sɛ firi ma brɛbɔ so wɔ yesu din mu adeɛ bɛyɛ wɔwu adeɛ yesu ma ne mpare amen mehyɛ nkɔm atom so sɛ sa akora nyame na ɛkasa no yes experience preacher mesɔ ma adwuma honhom kontrom sa ne teɛ kɔ yesu ahyira m papa me na mehyɛ wo nkɔm wɔ yesu din Jesus mehyɛ 2 days pɛ Holy Ghost wopɛ sɛ nyame tumi kasa kyerɛ wa yes mehyɛ 2 days yesu din nti Jesus adwuma la awala pɛ no